okay on the bofo asofo no mo yesa de nenye tumi ni bi na ewura dem ho be ye tumi won say tora bi ye be ye tumi osofo bi wasope ma akoko peto ti obayifo bi wo so wo to no ne na akwakoda no ama ho be yi no wase wadom no ti woni obayifo akoda obayifo wi wo hye na se o opramire no nankankasa enti ne nyina no de ahwe yi ene mpae bo nta so wo bo so yo osofo a wo ye den ne wa benya ko saade ose o try wa enya de obetimi oda won say wo abosomsom nko ene wo ahenni sonko so yete won tetimire mu ne yen yadifo ne ni si hene enti niema ahemfo ye nyina yen yadifo ne kire wo because tetimire mu no nyame besi hene a osoma wudifo ene akosi hene no enti akofona ena ti se dwa wo mote so nyina no yen yadifo ne ye kire wo enti ye wa ahenni wo ho ene wa abosomfo tumi wo eso no beyi tumi ene so no obosom tu bosom no so te se kanea beyi oso ne wadum ne wa pronsrama saa ne beyi spirit ne yeden etie enti bosom spirit nko ene beyi spirit nko ena abosom no ebi na bayifo tali ebi so na bayifo nka yes ebi na bayifo ye adwumabom ebi ni so na bayifo nka beyi ye ade bi ahohom te se sen ne so ni oye dangerous ahohom ya ketekete ahohom nyina beyi ni sha ya so ni di nsem wudi agrode wachi beka fom enti mi wani ehunu bayifu a mehunu ehunu bosoma mehunu chot yasem enti age obi a wani ene be chi bayi ene bayi so ye nchine ni kan so ye chi ni sunsum se wo ye normal pastor wotimi ni bayi nko because bayi nya wona me na ye sunsum enti betimi ni akon won so be ka so be set ni pass ko batu majewo ye ntu bayi sa enkran ha area ho ye den pa ye taifa La Paz area bayifu gupa taifa ne La Paz udi agoro oba akoda to the business baha enche bia begu billions a wode be ba no kan wuti 2 cedi pe no obenya de yakọ enche ni kromu hanom no se wuni nyame a ye ntena taifa bokina banchi ase emobera Abusiafo ene dey so mema wakwaba eba Warrior Prophet TV so ane ahane ka sunsumasem sunsuma hintasem a ado asukọ entimisro basa wo hweme a ana afi ne wabaso frɛ obi na won frɛ obi na mo subscribe na mo mehwe dwumadie mesro wabomode na mi a notification bell ne so se ne be ya bibiara ye de video foforo to ma wo so won sabe den ebeka bi mesro mo mitwa mo ho abaye ba e de komo twetwe ne ebe hyeso Warrior Prophet TV hona ye kasunsum nsam ye ka de ye hinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew Obapa Christine. I am son from the day they call Kumano, me catch us away. Royal Prophet TV. And what things Santoya Santaya. And best in some day. I'm love you. I kiss you. We am toast. Thank you for the post. Abusiafo amema wakwa aba meda wasesa wagibre na wugusu a ehwe dwumadie yi minim se wafre obi a wone no donhwe mo hwe yen ene ye beka sunsum ehintasem ni bi na ene de ye kasafa abosomsom ene abeisem eho mesho abomode na subscribe na mi abel ne so ma me ho hia me pa se ne be ya bibiara ye de video bituma wonso won sabe den ebeka be mensan bre no me dan ye difo aye ne betwetwe nkomo yi hu adi eye Warrior Prophet Gideon for we sie do odo asori e friend God of Abraham Prayer Ministry ano prophet ne mo akwaba abahema meje oso de bia ne de nyame tumi ye ene de wata de die ojemu sam si ye beka sunsum asem yi de na ese me hya makotaade no we ne dura na adwo a me de ye dwuma se prof o tare na o hye ne ebia wona de ban ye beka bayisem na bosonsem yi de na ese me hye tuntum ankasa akofutare no
Okay, prof ma wakwaba. Meje so won say first ni niwe ebra nyame ka say o mo bone afro adu nanim no ya o mo fira brisi ni ko jahinte ni breda no ti wu da sunsum no mo no to wani abere a kale sese wo use ni so yeah so be ko ho di fu fi wa ko kire na je say wo bompa ye dan akofo wa japadi be je fa bompa ye kire na ansa nti makota de ne me yi aye dan me ye bi you prof yesamu wakwaba biom ene yesi yakasafa abeisem ene abosomsem ho na prof me pacho si yeka abeisem ne abosomsem a yede ade oh yeka be ye yetumi ene yeka abosom so yetumi nti omo nya de koro eso no be ye yetumi ene so no abosom tu bosom no so te se kanea be ye oso ne wadum ne wapronsnama saa ne beyi spirit ne yeden etie nti bosomo spirit nko ene beyi spirit nko ena abosomo no ebi na bayifo tali ebi so na bayifo nka yes ebi na bayifo ye adwumabom ebi ni so na bayifo nka omo ye adwumabom si we powers no o twhwe we bosom bi ti bayi bi ti mi wura bosom ena bosom bi so ti me wura bayi se beye wo fia se wo kobosom ho kwaje mwa wo be ko no fie beye ni nete ho no ama akwankyera mo akoye na waburu skoto se bosom na ma ne ho kwa yes bosom tumi bebre na bayifo ne yadwuma so yes na bosom bi wo a wo sifia no mo de beye ko wuram te se konyo tumi no bi wo beye ye ade bi a honhom te se sen ne so ni oye dangerous honhom no swa honhom ya kete a honhom nyina beye ni swa ya so ni di nsemone wudi agrode wachi beka fam okay nti omu ebi mu ni abosomfo ni ye adwuma bom ebi no mu no mu nya adwuma okay ene prof me pacho wo se beye wo fie de ne be mo se beye wo fie na se meti hei beye wo mso de ne ya won say woti hei se beye wo so ade a medi be no ne sem aya eye mark ye mark wo enti mi wani ehunu bayifu a mi hunu ehunu bosoma mi hunu short yes yem enti anye obi a wo wani ene be chi bayi ene bayi so ye nchine ni kan so ye chi ni sunsum okay tu chi ni sunsum na ada onipa ne ho adi e wani kan so enti osofo bi a beka so machi we bayi machi a won chi ni sunsum no won che no prof ne ye betimi a chese ko so bu ho no mo a wate se obayifo bi a wo mu ade obayifo bi a omu ade obayifo bi a arrogant omu ade ne ni bere ade obi ade de ohun ade wo bi hu opese onya bi se nu nti beye wo ani bere ne mama beye ne ye wode ye de wo ene wode ye de ye to first nzema no mkoto beye free nzema de beye de di ni pansamone prof acho de wo no eno ode wo ne sen so okoto nwo anoma nti ma me ye obayifo a ode wo o ma me ye obayifo ode wo o ma so ti ase ena beye na ye honhom omu wu a omu dija ti se obi ye bayifu a owu a bia ne ntoma na tare na ode achenti owu ni mo che ne ma na wo a be nya bayi atade no wahye ade be che no won te ye de ma wa wia hunhunu age anadwo obi a wo ye bayifu e de ma na wia hunhunu age anadwo obi won se nipa bebere ahiem ne ye ma moja initiative e wo bibi mu ye initiative ama otumi bi ye ma ordinary power bi so yes ye pacho mashe ya menye ne mempa amakoyo omo ye mse me den me ya ompa omo ma ho ntoda ajese waje at yes ompa ombetete wo krasa ene beyi ne de mawa ye ma bibi ka ho ye ma beyi ne kwa ya ma wo twera ya ma wadwaman ya ma akoro no nti na no sa no enikan so no waye yalefo asunsumu ne yes wo tumi na beyi ya de bi eye kwase adwuma papa ubenye sika ubenye sika 3 hours no obedi hia wo nkwa na nyina what you say nti beyi de eye fucking game nti bosam de na de bi anya yes okay nti papa nti me se ye de ama me ya me mpe a o mo titi me se metimi adwane abetoa wa ya obetimi adwane atoa obo osofo a wo kire beyi ana osofo a sunsum sane ne so se wo ye normal pastor wotimi ni beyi nko because beyi nya wonam na ye sunsum man ejubetimi ni akon won so be ka so be nsa to nipa so call
Batu majo. Yentu be yes ah. Uni adaje yentu be ye. Yes, o no mo mframa na ne be ye den. Obayifo no ka nsuro. So ti ase. Still abeye no akwala opani. Wo ho. Yentu be yes ah. Yentu ni sa. Be ye yemfa yensa ntu nipa so pie kọ matu. Dabi. So ti ase. Warrior na make say ebi obi mu ade na wo se be ne ya eche na wo se bi obi mu ade ebi afane se meti we mi mu ma ade dada ne mi so a mi nye be e ma be yesu ni betena wo woni ya wo be ye no bi wa ya mfa anwo no woni ya wo be ye e no bi ota ye hwa ota sresra de ye da bia me ka oman Ghana senka brofo no omo wo be yi bi ko mo ma yi bi pa because ya sresrefo ya kasa ntimi nye bi da bia ye kosere so ti ase eno no mo si amanfo ni wa motoyin to sra e wode obet be ma to sresre ne em ene be yi no ade a yeta omota ade hye mu pa ye aduane to get o mene to yam so ti ase be yi obi o be yi bi da ne yam obayifo bia be yi da ne yam tutimi fa ne nsan tu enkase ko maje obesan ba oye honhom me da ne yam eno ne manifest mane da ne aboa anajo no to ti ase enti no obayifo woni ne da ho na otu a okata oso o ya sunsum odine beye ne hye so kopem se obekọ a obeba abayifo mo ye den ne ko one hour from 12 to 1 omo agimi no omko from 12 to 3 nti prof sana na wo ka say obi ewu a na onfa nko dija ya baye nya de de kwasa mando misu minim se bia me mami a na me papa yi na wo bi ne wawu kwa de me ho atomi ana ma be hia prophet ba nipa no de eja no ma be ye direction atete me ho de na nipa no de eja no no obetimi so asa aba be ye ni bi anu nti the bible so ye mo mpa ya ye mreda so ti ase ye because obone for no ba so be wi anu wakum no wasen nti no kwa se ja mpa boda because obayifo no wono mre ba wo kristoni wa bre yenyo no muslimifo wo bo mpa ye 5 times a day bi sa wo se kristofo do ahene bo mpa ye 5 times a day so yes yeah a kristofo do ahene bo mpa ye 5 times a day ne warrior prophet me pacho beye ni se wo obi so a se me pa na me de be ya de papa nyansamoni kwa na o won se beye ne wo obi so a de ya de papa ne jiji amanfo ani monyam de ma ne ma so yes yeah enti na no ko bo wase obi obayifo bi wa ojiji amanfo ani monyam no de ama ne ma eno ne jamfa ne papa kakra na ewo mu se waji obi ani monyam no de ama ne ma ne ma di ye no obi ma ebere enu susu no enkwala no munya susu aso obi ebitumi ne enhye no mane se na okase beye na de ban ukoje aye se beye ni ayo hye so ti ase beye wo ba ne kure mpo be ma de aye no ayo hye wa wure mu ne tumi ne hyew enta ya ne nye nipadua ne fortuo tumi na betene ni mu no eno na hye no se ye because wa beye ase no ma beye enti se oyo oba ye se beye ni mo mani enti amfa wo se wo ma me no emfa wo se wo no bo ne o mani sika o mani niema wo beye dai wo beye eni mo mani bia sa ne beye so e de na de ban ye dai etie okay no worry prophet pacho you can obe touch obi ho say ade a me hu ya to yale ama yakoto ade se na ato so uma mi bi na wotumi no de akoto na no prof omo to woni won se edura na dua ye omu ye wosunsun mudwa a omko ekoto se ne yema taifa kura bi o agogodoshi bi o bebre mia bia bebre wo ho a market ya sunsun omu didwa to ne ma to ya de bonin to yare ye ne aduro de tubi so na no coins ne de to kapre tro 20 pesos sunsun e kono mkoto ne yema so man it say ye ni kan so market ya ye sunsun edwa a wo mudi omo nton ade papa bi ya ye de e wo ho yare enim guase etwere edambo ba lock disappointment eno ne ye ton ho ti ukoto a tie bi akwasi manu na wohia na no de akoma na adwo no tanadwo na wada no de akoma na yes obi be sole ne menai obi be sole ne ya ration hospital ni nyina ebi be ya heart attack bebere be nyina ye kuom osunsun mu no mu nim
Orion Pacho, Usan also a disc to a Tony a dear, Benny can swear, a scare so because cow be best. Yeah, sit through any caprero. They say, or turn it to 10 pesos. Can we say 1 billion? Into best sassa. That tuya no tunu na ekomo tuya no tunu ene yare ntino wo bi fie waton ene yare ntino wo bi sika nyina afri ne nsa because what they hwe ne ho yare ye to yare bone ma wa ma me wo be sasa anya de ebeko ka ji wo hia obi a wo yesunsum nipa a wonnim de warrior prophet aha obi wo ho a wo hu ade no na de ban wa ma ne direction bi waye ba oye be 2 years 3 years time na asaba no eno nipa no wenti mi wan dane ne yie to tie je sunsum no ye obi a wo to yare ma wa ye sa reverse back so nipa no wan reverse ya ewo ho obesan ya ba anti wanye ni yie am yes ade na chikwa o obesan ya ba ana won say asofo no bebere ya ba yifo to tie tie enti no yes bebre adifo man bebre dare bebre omo ya bayifo enti no se ukọ ne ho no mo no wo bayi ni bi obekira wo se o we yatime de yade papa de fo to ma bebo me de no yenka prophet dem so pese on boy se ya boy yare omo to sunsun ma we yare nkwa no omo to oh yare omo de chese bayi de eye niema bebre abusua bi wo no ma bayi wo efie ho enti no ememe nya da na akwasampafo abushegu abaye wo fie onti no wonye yie dada bia wo hye bi ase abushegu onomo a ma akropo nkwa ware abushegu onomo a oba wonye nimonyam da enti baye de eniema ye no enya de ketua way about 2010 me kire ma me bi baye bofo no che no kan nanum asem okoto baye ni finse ma no de baye tomatoes nkwan e no chema ne nuanum nyina di ye num enti adura na dwonum nyina ya baye fo no mo bo mo se wo mama no mo ma wa abrochi no mo ko fa wo mani fra America ba bobo bi dam ya abusuafo asam no de o ka emu ohu emu orem nanso so o si ekire mu na wonya sunsun mu ntiase wo wiase na ye wo mu no mesre wa ye twa ye ho abaye ba ye betwa ye nkomo ne so mananwini do senya me beye mi seye mananwini do senya me betumi aye other 4 minutes asam young back opini me come for the Warrior Prophet TV at the amount e wo YouTube channel peso e ho ne esua sunsun mu nsem e do suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya bomodi aso be hwe apreni nyina no watimi akusunsun mu ntokwa yie pa bye Papa chompese mbisa se nti kunkum ni moje hwiegu bebe yedi mu akoten ya be yedi mu akoten pa because abayifo no omo no enipa moja no mode ye niema bebiri toti yate omo no enipa moja no mode ye niema ntina kunkum bebiri ni accident bebiri no e fa gina be yeso okay nti accident ye bia ti se market ye bi obi be kan no wo be ye ni bi ode ye o no bi a wo hyehye se obenya akwanhia akwanhia ni si a me nko na atorenchem ne betumi ana se mata ho spirit so yate obi wo no ma be ye peneku no abetena kem ode ne san ya ba be san obi ya yes and unti na wotena kem afa wo ho hyewurade nsa owurade no ye o hyenkafo nyame driver ni no ne experience nyame tumi ya ma ne so wotimi fa wonkoduru obi wo no ma car na e na highway so no na beifo na kugina ho no afe ne to car ni duru ho pe ase de car na abobodan no na peja edima kogu baabi ebi wo so mo tie ha ba na mo de atoro lo kwan anim untimi mo ntra da wo bota pe car ne bi mini prof me pacho inti makoka be kasa ni pay usi mi wonyame dia accident ni sia one accident timi si ni nipa nyina ewu na ka nipa ba ko o kitanyame tumi bon ho ban tot yase inti no bi wo no ma ahobambo de emfani agoro wo soro boa de oboa no obua wo no nyame so boa prof obi so wo ho a ono a won kwa so o mompaye esu be ye ni ye na abusuafo ni won se obi wo ho no mo a obecho se media me nkwa sore me ngi nyame ni obi bi hye ne dem secret awunim ene na
that Ghana for no. I don't believe in the Bible. I don't believe in Jesus Christ. I don't believe in Yahweh. But was something under intimacy esuno obiriku kra ene suno akokɔ kra ensatea nyina wo hwin enye pe nti wo behu obi ono onsum nyame okɔ asɔre na ne ma ye ama no so te yati ebi wasikaduru no akɔgye na de ni sidiem na efe ma nti no won kama wo hu no chote hard work pays enye hard work ni nyina ni pay o so te yati pressure amanfo etoma amanfo okurum ha no enya sem ketwa nti emfa ho ntutu obi ho obi ho no ma de iti ne dem no esine ayi manti emfa jatu ne pacho ye ka be ye ni abosum sem ye na wudi kan aka se ebi ni abosum ni adwuma ebi so ni abosum ni enye adwuma de be ye ni bosum ni nya adwuma be ye betima se na mana kosa abosum na mana sane ya de na mana ya won say ya won say bosum ye tumi be yesu ye tumi enti ye tumi bia omo no mo ho nya den enka so yes but owura sunsun ma bayi ne bosom difference e wo mu ne e kitikiti bi bosom oso onum ba bayi oso e yeden edum ena bayi ne bi unum wura nsuo mo je power sifiri maame ne ho yes enti maame ne nyina no oye anda bosom anda bayi enti no the same pipeline ho di azie enu ntini ese empentem ne eduro ukọ baabi na ukodi eduro a no aka wutirim se duro ya medin daachi onka se memfa me mabra na nti mpentemu ne eduro kaka wutirim ansa na wa yeden wa kodi eduro professor ne ka ba ko bi se me wo beye ne me ba asori a meja to abontin nti me roma me ntimi nsa ya de se uwurem a wagya ya to ono mo uwurem a eye picking keke na obe pick side plan one so yes one so obi uko twa prot a ye ko pick uko pick ya so pick enipa na obese o maso de mo no akọ na ko ye PDF no dia post nti ye yetimi mo tax bi se ene mu wurem yi uko ye se so what show sure was so I can't remember way about 2015 I know yeah sorry and now ya ha so na nya sam keto sunsun ni sane saa na enya sam keto and na bayifo no suma abawe bi so mra na saa abawe no so no oba wa sorry a osofo no di kan target ne first no aworo ho no try no and the bofo ne ball no so yes here no waja ne bayi ne krampo wa bontin wa mfa anye den ama enti omo be peke se wa ko peke land no ko ye hu papers saa na bayifo no mo ye yes se nyame tumi ni wate wo ye wa sori dan bebe wo honom a wo mapamu nyame honhom no mo do mo beye na betena honom so yes ye wo mapamu nyame honhom no mo do mo beye na beye den abetena ho enti o mo de bon ye ma ye den atugu ade papa e ba so de ma no age no de ato akwene ade bone ba ena wo yo sofo a o mo musiesie asori de mo ya a check wo mo pa e fan ya bayifu obe sori abe pressure wa sori de mo nyina akoto agua ahomaache okay nti word prophet me se wo asori bi wo ho a e ba area bi mu sisia ni egu eno che se abayifo na wo area mu ho no mo no wo mo mpe ti se enkran ha area ho ye den pa e ye taifa La Paz area abayifo gu pa taifa ne La Paz udi agoro oba akoda to the business baha enche bia begu billions a wode beba no kan wuti 2 cedi pe no obenya de akọ enti ni kromu hanom no se wuni nyame a ye ntena taifa bokina banchi ase emobera abusuafo bebi abeifogu eye taifa ene La Paz medisi ha metwa me ho abasisi a enko bebia yo abusuya me de wo prophet Gideon no for esiedu ado hweme ewo Warrior Prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu sunsun nsema na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hweme de Warrior Prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya hweme wache frɛ wunua no nua mfrɛ bi se de Warrior Prophet wa pie ewo taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti mo ntweme yehu a enhyira stay blessed.
Ebusiafo ene de ampaye bedwa wa hwe ye warrior prophets na ho fama ene de ye otimi se ne enibre ankasa mu ne ye wo no enibre soja ye to ye ko nwotwetwe ne so me pa chow afa ne wa ba ye kasa afa beisem ne abosomsem ho ye warrior prophet tv me pa chow bomode na subscribe ne me adoma ne so ma me na me show se wagibre na wogusu a wo hwe ye to ye ko nwotwetwe ne so warrior prophet me show ma me bi se nti abayifuo ye de da yenim na menim se no aso ne ade omoye de bia nipa nam ne akwala opani o nipa nam kwa na omore de nti ne won se nipa nam na abayifuo ne we enye nne na omo start yi titimire mu nyina na omoye bible mu kurampo no aba timefuo mienu bi eye team up ekum omo ba ye den etwitwa ne we omo ya abayifuo no bi a wo wi nipa so ya abayifuo so yes ye ukodwan ni tumi bi ni ma moja no mo nipa moja no ma wo ye bayifuo so yes ye wonye bayifuo sika wonwe nipa nam okenkan for kenkan ho ne me yanko ati Assembly of 2 Kings chapter 6 verse 26 osina Israel ni witwam ofasu obi so na oba bi si ni se owura boa me na wo se Awurade amoa wo a mefiri he ne mabeboa wo se ohene kurampo wo se nyame amoa mefiri he enti baye ndi se nyame tumi ama ameboa wa ba bia wugye na wa na ugina wutimi nko wanimu da obeyi otintinto to tiase obema bia wokọ wade oba wo ye beifo ye okosa mpani eye wabrabo useless wo wia no ato diabetes ato so no to wotaba obema bi won mako wale oba obe wonti be ma na brabo ni koyi o ware wo ba ni no ba ni be yi ayeden asen sino ohene ne ka kire ni se eden na aya wo sa na oba ne ka kire ohene ni se fa osina osi obeyi ka kire mi se fa oba mbra men ndini na wo nipa ba wo ba wa won nti baye de wo so a eni momani o se yo oba se yo maame obe okazi koku na ba koku nti wo ye wi an oni kan so ate wani so na ate wani so ate onwan wo yo sunsum no mese wo minim se hu ade enti enye se bia wo tumi ba sunsum no enam no nipa nam na omo dane ni bi won se tell be mo dane na ponchi ade abaifo ta pepa nti no se bayi eku a aya no me na kwanche na ye ne de aponchi tuntum ka ho ena wutu bayi sa ponchi tuntum eni ayi preko ne nan na edi kan no eno so ka ho e kan bayifo ne ma edi tu bayi edi animu eno so ka ho nti omo timi dane na ponchi ni kan mu me kodwom no me kotomite won say uto ne ntweda me free from 12 o'clock from 1 o'clock we corner edane ewia no edane ni panam ti say amere na bayifo mo ta ato mo na mo pa market ho no uduru ewia kete no abayifo no won ne nyonko partner bayifo o to nipa gus awo to ne ma wasen last me kwa amana se me kwa chi bayifo bi o market ho edwemufo onde eduane na begu ho no mo no osobro no de bibia hyem osobwem no de bibia hyem ena me friend stop on me sanete so bo ho ton ade no ba ono onye beye bo bia be se no nti obi wani a yes last na me the traffic mo na obi akolodu ye friend say beans wo kotokom na kotoko ni ho atinti beans ni yigu gebi ton pure water mo say ordinance sachet to no de aka beans ordinance sachet to no de aka beans enti we okonu beans na manipa madi omo yam hwie be hwie enti na niema bi wo no mo a abayifo no mu kita omo de saye ade oso wade mpe no asɛ no obu ehye nani obu oso hye ne nsa nani boss ebi oso na so otie wasɛm ayɛ sɛ no Reverend Patrol say ye ka ahemfo abosomsem yi ahemfo bi wo hono mu anase atete ne wo Kristo ma ba didie na aba ne wakodi owo ho kwan say sa abosomsem ne niama na ono so ye hye ne saase wo say wo abosomsom nko ene wo ahenni yeso nko so tiete wo tete mire mu yen yadifo ne ni esi hene enti niama ahemfo ye nyina yen yadifo ne kyere wo because tete mire mu no nyame besi hene a osoma wudifo ene wakosi hene no enti akofona ena tise bia wo mote so nyina no ye difo no ye kyere wo enti ye wa ahemie wo ho ene ye wa abosomfo tumi wo
Yes. Ba kwa se dodo na wo hwe vi. Once all person mo de nyina efra ewo ohene ahenie ene ewo okonfo so ahenie ene ewo bayie so de etumi. Yehwe asem bi wo 1 Samuel 16. Eti first mo so wasra David esi ni so hene. Wasra David si ni so hene. Sina Awurade ka che Samuel say, "Wo bejam so akosi da." Waso wo jam so a entirihwe se mete wonom se me yenyame nipa na bofo simi so na me di nsemfo a bofo no wo jame ho kwa hwan na ebe take over honhom fi na ebe take over nti wo yenyame difo no ne ma da rough kisi ma rough to me ni free wo so e ma bonsam ba be take over ti den eno ne ma sofo bebe no mko gigi nuro ne abosom no okay onubofo asofo no mo yes ade na nye tumi ni bi na ewura dem ho be ye tumi wa say tra bi ye be ye tumi osofo bi asope ma akoko peto ti obayifo bi wo so wo to no ne na akwakoda no ama ho be yi no ase wa dom no ne no edu ho a obofo no ntimi twetwa je bia wo no the moment wa commit wo ho no ntimi nya hwe to ni obayifo akoda obayifo wi a wo hye na ase yo opramire no nankankasa enti ne nyina no de ahwe yi ene mpai bo nta so wo bo so yo osofo a wo ye den ne wa benya unko saa de ose o try wa enya de obetimi oda na mami bi a chi ne be ye so no de se o be try no wantumi wu a obowura nsuo mu a na o de moja ko no akwaje powers yeah so oba okari wu osofo no utumi a wo ye den ukita so utumi na no ye mmera ana so utumi ne ye den okokwaje more powers eba obeba no so nyame so ranke saa ne tunsumu na ye den etiye ba ifo yi asofo bibiri ahwehwehwe ho because of akono any edwamant nti prof osofo wakwaje tumi boni ati asori na abaifo nso abamu no eno saa no eni onye omohwe ono omoka nti eni kan so ebi a tv so e na ba che se me yom hehe ba tunsumu no ono mu nya ba ko di agro mbete ne to nti ende enye bibia no ye nyankuma wan osofo bi wa na so de omo deliverance on fa na nsa nto obi ya so bo no bi honhum mpi obe kire ba bia wo firi what ya tie so obi honhum esi ni so na e den se na obe yi wo to obe yi wase atwede amo a kire ba bia wo be si afa so hunu kra on try da bi won try no ya mfanya mpai bo okay prof pacho se ni ye wo ahaha mamutu me ni ade won say abayifuo e wo ahaban o mu dware ansa na o matu abayifuo bi a wo tie mi asema me kan minim because me ye honhum nipa na mo so mo ye honhum adwuma ahaban bi abayifuo bi ahinidi ahaban me yensa aburunkuma obranu atu ata ene akoko ni dame sa ahaban me yensa e was strong heavy element e woni mu a udware a erankew inteno no mu omote si obayifu ebitu akwa no peso de dawa oposa obranu atu ata etoro pa oposa o nsem ene wo hu agusu ade dawo he wo beda kwapem so bekwaba won sore nkwadwo so won sore nane wo ho enta bayifo no no wo mo ko mo se haban ma tumi yeden ewo a o mu yusu na ade na yen yato akere a wo di dware ansa na watu because ewie mu ne na hokwa wontimi ntu there is forces around yeah there is forces around enti nya dia betimetu enti e ono so protect the ones and obetu otu ebia ni area no mo bo mpaye ebia ni area no odifo bia betena ochechire be yi nti so be ne ho ansa se no betimi apase turu nti patro nipa yi a yehu bibi egu ni so no sa de na ehu eye nya nsusu ebenya nsusu so eye wu jimi oda so a won so dae don't yet oda onipa bi a oda won so dae yetete woni apama nyame wo baba wo so oyi kira no wase no na wontimi nyin kira ma wonti ano kwan abaye den yehu no so tiate wo so yi kira no wase nti wontimi anya nkira wo no be de hu na bosom yade bi o ma wade anopa anwumra be de na ade aya hwo mo konnuru ne so o ma wade odi kan ma wo 10 no ma wo 0 aka no ma 0 aka ho wo di ruafa no yi 1 na firi honom na ka de 0 nko a to bo a okodu so nyesika no ahwefom se to ayeso ko twa loto o twa ba ko no odi obese twa na hye sika ni nyina na efrefre no sa ti da
obeye kese na hu no hwe na ede wa ba fam se gban ta ya hwe asofo bebre omo kogigi nuro no hwe omo wiye be bia omo kotena omo toto dan na sase bata be omo ko wuo mu no ma tonton ni nyina nti sa na ye den etie nti se ade no ukoje a wo se hu se na wiye na enye wiye unya na febo because wo ma anu tina ya da bia me ka se empentem ni aduro kaka wotirim ansa no wadi aduro wo ko ba bia ko di aduro obosom ka hu so wo ma wade a wo fa ncha wo da obeseyo enti empentem ni aduro kaka wotirim ansa no wadi aduro ne wu aduro na wu ko di umisa wo se daache me mawo daache mabra bo ehefa saa na de de me befa so de ma ko de bibi boni bi be wa uto bon sama cha de kwa won cha de kwa obonsam ni wa wo cha de kwa wo cha wa de a wo cha bibi ka ho se de obayifo ncha de kwa no obayifo bi ya ma obayiye no wo yale ya hye ho wo secret yare de oni secret yare o ye dwaman de wonya dwaman o ye koro no ti mi hu obi se o obayiye mi ni eni de ba ni e bi ni mahu a e wo se mi hu ni bi a mi bohu ana e so twu ho fi ni ho so tie e mo hu chia no to tie o se de wo timi mu no so so ne wo wiase chia no ba enu kwan se ubohu wo no ubohu oba be hu na wana adwo ani be yi tie ne kwan se usuru be yi obo ho hu se asumasi no ni 2 minutes ni mu no ne ma ne ye bayifo ni nipadua ne de to tie okay ene abusuafo ene de yati asum nsem wankasa yedi besi na meshawa meda wase sa wagibra ugusu a wo hweye na wafri obi no no so afri obi meshawo pe warrior prophet ekira kwan a wo hwe numbers yi a yetwa go screen ase a obetimi afre obetimi so ahwe sorry na ekira kwan sorry no ewo taifa bokena water down uju ha wo so call God of Abraham prayer ministry sorry no the warrior prophet na kasa eda no eho na woko obi akwala pani obi obehia ne bi obekyo enti no yenje yedifo enum nsema etwato na yemfa dwumedie esi warrior prophet misrewo yakasa bebre afa beisem ni abosomsem hu ni nyina anya adepa enti obi a ewo so sacrifice mu ni ade misrewo afutu a wode bekwa ma obi a owo beyiye obi a wo hwen ya tumi susu onim se bi woni fie afutu ben na meshe wode be yo oba hema afutu a mede be ma obi bi owo beyiye ne se onya adwensakra na wo mpe wodifu bi kone na ase koka kire no wodifu bi a wotimi pam nya difo nyina ne pam etimi tutu beyiye pe wodifu otimi tutu beyiye ne ko hunu ne sere no na kamu no kure nyina kire so yo beyifu ohunu mmobo na won tunya dan emfiri wo so bayi kwose sue nyansa awansuye nyansa obayi omanyina enne ambrante ne maba wa so mu gu enuro so edi nuro sam na bosonsam no enne de wonhu no hwio o chine bi no oma ana wa wieye ebeye mmobo wani ntu urade so wate yese abofra ponese a emoja ne yeden eba na wo abofra peni moja dodo a yede nsuo ne yeden efere mo yeden ema wuti kunkuma wobidi ne haya wate ma woni so hwe urade na kire urade so no ne yesem na sisafo woti sika ne dwete ono urade de nka wonka ne hega na memu ne ne papa wate me kamfo urade ama wo se nyame a yesom no wotimi ade nyina ye aduro no eno anu nyame a wonni mutumi a wode ho ko hyem ebia ne aso wonsa benkumu na wode wonsa nifa esane da be so wonsa nifa ene wonan no wobekire de wosa wo so de wo pa ntamanya no woteta kokohwedi a obutu kotua enene de aso obe de ehwane because akohwedi wotumi de ka ndo ko hane dabo obe de ne dabo mba na ayeden atena odo hwehwe the word of prophet ekira kwan na eti TV station na niema papa eni sunsumu nsem anafre ne ku mede bebrew obi bia wakogi tumi na tumi ne haw wakogi nkotia wo wakogi manu wata wo wakogi obosom bia betina dem pepa chokopa champo nwura abate eni garlic makoma 99 na efre me machira wade a wo beye na sa di mo na timi ayeden efre wo so yehu we nhira wo
We need the word of Prophet Gideon for years. Do not have a mutumucha, dasene, ye besenyeshia, stables. Yo, abusia for warrior prophet Yebeda was bebre. Abusia for ye breno aye bre. Ahani yedi ene dwumadi enu AC. Ene ya kansa mankasa. Be semne asumsam. Na minimum to wasua ade egu. Se papa kan be kwasia sua nyansa. Wa hu nyansa o manyina o bere na wase no. Ade papa bi amfi mu ba ntimi adwen sachira. Midi a ene nana amma ohima ba ko pe. Na me enhira wo. Tasene ye besan ye hia. We are song from the day they call Kumeno, me catch us away. Radio Prophet TV. And what things Santoya Santaya. And best in some day, one of my can. I love you. Kiss you. We toast. Thank you for the post.